Because Nananom FM, Hammers Radio, Rejoice, Cash Media taking it live. Bosome mmienu ni ɛna yɛde ayɛ announcement ameɛ Nana Nana Akwasi Bosompra. Bosome mmienu o, announcement korɔ gyee free. Ne a yɛsan bɛfa biribiara live since Friday ɛpɛpem na yɛde dɔte yie ɛrekɔ na wieɛ. Ɛna aseɛ nso bosome mmienu ɛna yɛde bɛda ase. Yɛsan bɛtua 6 million, woka no ɔpepe nsia emu ɔmmerɛ ɛyɛ 6 million, ɔpepe mako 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 nsia. Yɛayɛ adeɛ na mompere yɛ na aseɛfoɔ mommɛde ase na yɛayɛ adeɛ. Deɛ ɛba sɛ Odiifoɔ Kwadwo Boaten wama yɛn teɛ sɛ wɔyɛ aduane ɛde asi n'asoɛ hɔnom sɛ wopɛ fufuo adi, sɛ wopɛ fried rice, sɛ wopɛ plain rice, wokɔ Nananom FM, ɛkɔm de wo nko a onyi obiara mfirim. Odiifoɔ Kwadwo Boaten aha wɔse wayɛ aduane ɛde ayɛ hɔ n'asɔre fie hɔnom ha. Obi biara a wopɛ aduane ɛde ɛkɔm de wo no, kɔ Nananom FM hɔ, ɛhɔ ɛna n'asɔre fie no wɔ. Saa na tie nti Odiifoɔ Kwadwo Boaten deɛ no, wo a ɛkɔm de wo biara no, kɔ asɔre fie, ofufuo. Nananom FM hɔ. Nananom FM hɔ. Odiifoɔ Kwadwo Boaten, awieɛ mu no mu diifoɔ. Afoɔ aniwa. Adiifoɔ nyinaa agya. Ɛnkyɛ bi ɔbɛba abɛbɔ ne nsa. Ɛnkyɛ ɔbɛbɔ ne Ma nsa me o. nan so wei na me nsa mu Ɛyɛ ɛte yɛ Nana Nana Afiasɛwa Ampafo Brakatu. Maame sɛ wa apagye w'ani hwɛ me, ɛya fa kafra kafra kafra. Ɛyɛ waa wo nua Sharif Timber Merchant ɛna ɛkasa yi. Ɛnyɛ ɔno nko a mea me maame ɛno Grace.